Oyere no kyerɛ sɛ wobɛhunu ne mmɔbɔ. Wobɛte wo yere ase. Ɔbaa wɔ mmerɛyɛ a etwa sɛ ɔbarima wote aseɛ. Na sɛ yimpo moyɛ awarefoɔ kunu no wɔ yere na sɛ mobɛbɔ mpaeɛ a mpaebɔ no kwan ansi. Yei kyerɛ sɛ mpaeɛ no bɛduru wɔ Onyankopɔn asumu. Na sɛ okunu no wɔ yere atena bom nimdie mu a okunu no mo ne wɔn ntena nimdie mu saa ara. Na yɛka sɛ mo ne wɔn ntena nimdie mu a ɛkyerɛ sɛn. Yei ne nimdie a ɛwɔ sɛ okunu no wɔ yere hunu no Onyankopɔn asafo no mu. Yɛn yɛ Kristo MMARA NSƐM. Mama yɛn kenkan Efesofoɔ nwoma eti num ankyɛmu aduonu mmiɛnsa kɔpem aduonu nan. Na okunu yɛ ɔyere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no. Na ɔyɛ nipadua no agye nkwa. Na ɔno ara yɛ nipadua no agye nkwa no. Na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asɛm ma Kristo no. Saa ara nso na ɛyerenom enyama wɔn kununom ade nyinaa mu. Anuanom saa mmara nsɛm yi mo nhyɛ ne nso. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kunu no wɔ yere mpaebɔ ano kwan nsie no mmara nsɛm wɔ hɔ ma wo kunu mu sɛ ɛfiri sɛ wo kunu yɛ yere ti. Okunu yɛ yere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no. Na ɔno ara na wɔyɛ agyenkwa ma nipadua no. Abusua mu ɔbarima adwuma te sɛ wɔ mampanyini. Enni kwan sɛ wɔ yere edi wo sum panyin. Ebia na mo bi no hɔ mo yɛ kotobonku enye Onyankopɔn emma ho kwan sɛ ɔbaa eni wɔ barima so. Onyankopɔn ma ho kwan saa. Onyankopɔn emma saa kwan no. Onyankopɔn pɛsɛ wɔ barima no wɔ yetire. Obi kan sɛ na so me de me yɛ lawyer ni o. Na me kunu de ɔyɛ me droba ni keke. Nanso ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ lawyer ni enti no wo de wo nhyɛ Kristo mmarase. Sɛ okunu no wɔ yere de na sɛ yimpo ukunu nsua ngoma da koraa na sɛ wo wɔ ba no na wasua ngoma sɛ woyɛ lawyer ni ana sɛ wotemuafo awɔ sɛ wo bere ho asehye wo kunu ase. Sɛ te sɛ Kristo ɔyɛ asafo ne tiri no. Na nkyɛmu aduonu 9 verse 24. Na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asema Kristo no. Saa ara enso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu. Na sɛ ukunu sɛ ɔmpɛ sɛ wɔbɛworɔworɔ bo akyerɛ nkorɔfo a fa wo buo ni na yɛsetie ma no. Ɛno ne ade a mɛkyerɛkyerɛ anuanom onua emma ho kwan emma wo yere kwan ma ne nhyɛ sikɛti ntientia emma ne nworɔworɔ ne to ho nkyerɛ. Ɛno ntina ma mɛma foforo kɔn dɔ wo yere no. Ehwɛ sɛ yɛtoto ma bi no mona efisɛ wɔn mo tonton wɔ nipadua no. Na yerim ne no man mo baako ntia yɛtoto ma mona no. Ade baako ma yɛtoto ma mona ne sɛ enoma hyehyɛ wɔn. Wo hwɛ wɔn sɛ ne wɔteɛ. Na sɛ wo worɔworɔ nipadua kyerɛ a ate sɛ ne wahunu aburo no. Sa akokɔ ehunu aburo a ɔbɛsɔ. Efiri sɛ wobue aburo so to hɔ no wankata so akokɔ no hu na ɔbɛba abɛsɔ. Ana sɛ wobue asikyire so ɛto hɔ a entetea bɛba abedi. Ɛno ntina twerɛ kronkron no sɛ Sara nso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu. Yɛn yɛ adesua mu dɔ. Yɛsua biribi afa mpaebɔ ho. Nanso yɛn nso ka ho bi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn betie yɛn mpaebɔ no. Ehia sɛ wo kunu ne wo yere ɛtena nimdie mu. Ɛwɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ mo Onyankopɔn nimdie ɛyɛ sɛ okunu na yɛtiri no wo na wobɛhwɛ abusua no bɛma abusua no de ehia. Wobɛhwɛ wabusua so. Ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wobɛhwɛ wabusua so. Na ɛma wo yere nkonkɔyɛ adwuma na wo nkonkɔtena kwankwan ni ase. Etia wo Nyankopɔn ne pɛ. Montie.
Timothy nwoma edi kan eti num chemu wɔtwe 1 Timothy 5 verse 8 ɛsɛ na sɛ obi nhwɛ wɔno ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene de ɔnyi nie ɛnuanom pamɔtɔ moteye na sɛ obi nhwɛ wɔno ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene de ɔnyi nie brafo kasa mu na se na sɛ obi nhwɛ wɔno ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene de ɔnyi nie na wapagidie na oye nipa bɔnefo sene de wɔnyi nie na sɛ wo nhwɛ wo ara wabusua hanu nti ade ɛka o Kristo ni asɛdeɛ ho ne sɛ wɔbɛhwɛ wɔno ara ne fiefo so sɛ wɔyɛ ɔbarima a wo na woyɛ tire na wo ɔbaa no bɛbrɔ wo ho ase ahyɛ wo kunu tumi ase yɛn yɛ Kristo mmara nsɛm na sɛ yɛba abɛsua saa nnwuma nyinaa yɛwɔ mmaa bebree no a na wɔwɔ a wɔn mpɛ sɛ ɔbɛbrɛ wɔn ho asɛm a wɔn kununom ɔyere ne pɛ sɛ ɔno na ɔyɛ tire ɛwɔ fie hɔ nti yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no ma ɔmo kasa ma menkɔsra me boss hɔ kwan ansa ɛbɛsɛ ne boss ɛyɛ ne yere na ɔno de yɛde ne yere bɛka no wɔtie yɛfrɛ wɔn mmarima ti bɔnko so kotobonku Philippines yɛfrɛ wɔn sɛ Andres Desire mɛde sɛ mahwɛ saa sini na Andres Desires de abrɛ nyina ɔmɛma ne mman so wɔ fie ɔno yɛ ɔbaa no barima no de bia no wɔhyɛ table ase ɛbɛsɛ odi agɔ na yere boro bɛboro no wɔn yɛn etia de Kristo aka Kristo se okunu ɛyɛ ɛyereti saa nso na wɔ sɛ wɔyerenom mmra wɔn ho ase ɛma wɔn kununom ade nyinaa mu ntenuanom saa mmara nsɛm yi mu mpo yɛwɔ biribi wɔ hɔ nom a yɛba abɛsua mama yɛn kenkan Korintofoɔ nwoma a edi kan eti du baako ɛnkyɛmu na kɔpem num na nso kɔpem du na du na kɔpem du num mepamɔtwɔ enuanom mama yɛn tie twerɛ kronkron no se ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no oni ne tiri ni na wɔbaa biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wabɔ tikwa na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wonyam na wɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti verse 14 ɔbrɛso no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na animuonyam na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a ɛhyɛ na animuonyam ɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ anaasɛ akatasoɔ ɛnuanom mesrɛ mo muntie ne yie yɛn kyerɛkyerɛ mu yie wɔ nsɔre foforo mu wonte yɛn mfiri wɔ nanum nanso wɔtwerɛ kronkron no mu yɛn ɛyɛ asɛmpa no mmara nsɛm asɛmpa no nkyerɛkyerɛ Kristo asɛmpa no se a Paul twerɛeɛ no ɔsɛ wɔbarima biara a wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no oni ne tiri ne nkɔmhyɛ na yɛka ne ha yi no ɛnyɛ wɔn a ɛka sɛ wahunu yɛn bɛyɛ sei no ɛnyɛ no nkɔmhyɛ yɛka ho asɛm wɔ ha yi no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛsɛ wɔbarima biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no oni ne tiri ni
Afei yanto aso verse 5 na wɔba biara ɔrebɔ mpaye anaasɛ wɔrehyɛ nkom na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wɔbɔ tikwa ɛno nti sɛ ɔba abɔ mpaye a ehia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ ɛna so ɔbarima bɔ mpaye a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so momfa nhyɛ mu tiri manuanom sɛ ɔbarima ɔrebɔ mpaye a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so na so na mobɛhunu nsɔre bi mu na mɛma no akata wɔn tiri so yɛwɔ mmarima bi no hɔ no ma da bia no wɔ mabɔ duku wɔn de ada kyekyere wɔn ti turbans na so twere kronkron sɛ wɔba biara ɔrebɔ mpaye anaasɛ wɔrehyɛ nkom na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbaa tiri bɛnya ne die ne anim wonyam wɔ Onyankopɔn anim wɔ no ehia sɛ wɔkata ne tiri so ɛkyerɛ sɛn ɛka no wɔ Korintofoɔ nwoma di kan eti du baako ɛnkyɛmu nson 1 Corinthians 11 verse 7 na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so ɛfiri sɛ wɔyɛ Onyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ wɔyɛ ɔbarima anim wonyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnkyɛmudu ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti ɛkyerɛ deɛ eni kwan sɛ ɔbarima ɛnya ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa ɛwɔ sɛ nya ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ deɛ yɛn ɛyɛ sɛnkyerɛnne ɛwɔ ne tiri so ɛkyerɛ sɛ obi edi ne so mpɛnini ɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne na ne tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ sɛ wɔhyɛ tumi bi ase wɔhyɛ Kristo tumi ase wɔhyɛ okunu ase sɛdeɛ Kristo yɛ asafo no tiri no saa nso na ɔbarima na so okunu yɛ ne yere ti nti so ɔbaa ɔrebɔ mpaye a ehia sɛ wɔkata ne tiri so yɛn ne nsɛnkyerɛnne ɛkyerɛ sɛ wabrɛ ne ho ase ama ne kunu ne Kristo ana ne kunu ɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ne honhom ahyɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ wɔbaa yi hyɛ Kristo ne wɔkunu tumi ase wɔ ne tiri so nkatasoɔ na se kyerɛ ne sɛn ɛnkyɛmu dunan ɔbrɔso no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na anim wonyam enti ɛyɛ ni wuo wɔ Onyankopɔn anim sɛ barima bɛgyina wo tiri nwi tentene ana bɛbɔ wo ti ana bɛgyina wo tiri nwi kusu verse 15 na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a ɛhyɛ no anim wonyam yɛre sɛ wɔde nwi no ama no sɛ akatasoɔ ɛno nti akatasoɔ a Onyankopɔn de ama no yɛ wɔbaa tiri nwi egu so a wɔntwitwa ayɛ no gye ne wɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛnyɛ duku na Catholicfoɔ ne nsɔre ahodoɔ maakuo bobɔ no ohunu asafo de ohwɛ maakuo na bi duku yɛ tuntum ebi yɛ pink ebi yɛ kɔkɔɔ ebi yɛ fitaa ebi yɛ colors ahodoɔ ɛnyɛ yɛ ne akatasoɔ na sɛ tiri so nkatasoɔ twere konkɔn ka ho asɛm tiri so akatasoɔ no yɛ deɛ Onyankopɔn de ama yɛ ne akatasoɔ Onyankopɔn de ama wɔbaa tiri nwi tentene no arunti ɛyɛ ni wuo sɛ wɔbarima bɛbɔ wuti ana bɛgyina wo tiri nwi agusu kusu ɛfiri sɛ ɔbaa ne hia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ yɛ ne tiri nwi tentene ne mmom ɔbaa deɛ ogyina ne tiri nwi kusu a ɛhyɛ no anim wonyam ɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ nyɛ duku no anuanom ahunana nanso yɛn ka twere kronkron no ho bi sɛ ɔbaa ɔrebɔ mpaye a ehia sɛ wonya wo tiri so nkatasoɔ ɛna so wɔbarima bɛbɔ mpaye a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so ɛfiri sɛ ɔbaa tiri so nkatasoɔ no kyerɛ sɛ ɔhyɛ Kristo tumi ase
yen ade a wohia wɔ Nyankopɔn anim sɛ wobɛhunu sɛ wɔbaa bi ɛbɔ mpaye na wɔtire so nkatasoɔ afsɛ yen ni Kristo tumi nsɛnkyerɛne ana Kristo wahyɛnsode a ɛwɔ ne so yɛwɔ noma bebre no ana wɔ hɔ a yɛbɛkyerɛkyerɛ mu afa saa nnema yi ho ɛna ɛda yɛnim wɔ ebia yɛntumi nwie yɛnum nyinaa asua fa ɔbaa tire so nkatasoɔ ho nanso yɛnum nyinaa so ka yɛne mpaebɔ ho ehia sɛ wɔba yɛ ne tire so nkatasoɔ ɔbarima deɛ enni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ na ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛyɛ ne tiri nwi na egu soɔ no ɛno nti the Church of God Asafo yi mu wɔ no ɛyɛ kyiwadeɛ sɛ wɔbarima wobɛbɔ wo ti ana ɔbɛyɛ rasta ɛyɛ kyiwadeɛ wɔ ha mmarima wɔ no kora Asafo ni mu wɔ no etwa sɛ wotwa wo tiri nwi yi wo ti sɛ ɔbɛyɛ setia ma Kristo mmara nsɛm no a wɔyɛ ɔbarima a ɔmmɔ wo ti wonyina wo tiri nwi ngu so kusu ɛfisɛ sɛ woba Nyankopɔn na wobɔ mpa ya ɛyɛ ni wuo ɛwɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔyɛ ɔbarima na wogyina wo tiri nwi gu so a wo kata wo tiri ɛyɛ Kristo no ɛso ɔbarima tiri ɛgyina hɔ ma Kristo ɛno nti eni kwan sɛ wo kata wo tiri so na mmɔbaa deɛ ehia sɛ wɔkata ne tiri so afisɛ no na kyerɛ sɛ wo hyɛ Kristo tumi ase na wɔbarima deɛ ɛnkyɛ mu nson no ase na wɔbarima deɛ eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so efisɛ ɔyɛ Nyankopɔn suba ne n'anim wɔ nyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wɔ nyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa no ofiri ɔbarima mu yɛbɔ ɔbaa ma ɔbarima sɛ wɔmɛka ne ho na wɔnom nsom ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa yɛbɔ ɔbaa ma ɔbarima yɛbɔ Hawa ɛma Adam sɛ wɔmmoa no wɔ ne som adwuma mu na ɛnyɛ wɔbarima ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnya sɛ wonya ne tiri so nkataso anasɛ tumi ɛfisɛ ɔbaa tiri nwi na yɛ ne tiri so nkataso a ɛgyina hɔ ma ne tiri nwi tenten no afei nkyerɛkyerɛ foforɔ bɛn bio na ɛwɔ sɛ okunu no wɔ yere ɛhwɛ anaasɛ wɔdi soɔ na Onyankopɔn atie wɔ ne mpaebɔ wɔ Onyankopɔn Asafo ni mu wɔma yɛn kenkan Ephesians 5:25 kɔpem 28 okunu nom monam yere nom sɛdeɛ Kristo nso dɔ Asafo no na wɔde ne ho maayɛ maa no saa nso na ɛsɛ okunu nom sɛ wɔdɔ wɔn yere nom sɛ wɔn ara ne pedua deɛ wɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho ɛno nti yɛ Kristo mmara nsɛm sɛ wɔbarima wɔbɛdɔ wɔ yere sɛ wo ara wo ne pedua ɛnuanom nhwɛ onuabarima wopɛ sɛ yɛpira wo anaa sɛ wompɛ ɛne mpira wo yere ɛmmobɔ wo yere mfa wo na mmobɔ wo yere twerɛ kronkron no sɛ saa nso na ɛsɛ okunu nom sɛ wɔdɔ wɔn yere nom sɛ wɔn ara nipadua sɛ wompɛ sɛ kɔm bɛdew ɛne ɛma kɔm ɛnne wo yere sɛ wompɛ sɛ yɛbɛpira wo ɛne mpira wo yere sɛ wompɛ sɛ yɛbɛgu w'anim ase ɛngu wo yere anim ase sɛ wompɛ sɛ yɛbɛteatea wo ɛnteatea wo yere yɛn ne wɔdɔ a wobɛnya ama wo yere sɛ wo ara wo nipadua Nyankopɔn asɛm no sɛ deɛ ɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho adentira na sɛ ɔwɔ ɔyere pa ɛnkanka esane sɛ wɔyɛ wɔyere pa nti dɔ no twerɛ kronkron no ka no wɔ mebusɛm eti dunkron ɛnkyɛmu dunan Proverbs 19:14 efie ne ahodeɛ yɛ agyanom awunyadeɛ na wɔyere nimdefoɔ firi agurade wɔde awutiri yɛ sɛ wɔanya wɔyere pa yɛn kyerɛ sɛ Onyankopɔn na de ne ma wo ɔyere nimdefoɔ
ɔyerepa efiri awurade nkyɛn na ade edi ho adansi nie mama yɛnkan twere nsɛm foforo te sɛ nie wanya Onyankopɔn nsɛm nhyira no sɛ wonya wɔyerepa wanya Nyankopɔn nsɛm nhyira mabusɛm eti dun wɔtwe nkyɛmu aduonu mmienu Proverbs 18:22 de wanya yere no wanya adepa na wanya awurade hɔ anisɔ brɔfo kasa mu na sɛ die wanya yere no wanya adepa na wanya awurade hɔ anisɔ pamocho mu hunu yana wanya awurade hɔ anisɔ wa mu betenka wo mu sɛ awurade dwene wo ho ebra wanya yerepa atesane Onyankopɔn na asi wo nneɛma no atesane Onyankopɔn na anu aduane ama wo no ɛfiri sɛ nneɛma wo yere ya ama wo no ye twere Onyankopɔn dɔn so ma wo atoda na sɛ honam akɔ no ana honam atenka gyegye wo a ɛyɛ wo yere ɛna bɛsom wo na wadwedwe watenka ma wo enti de wanya yere no wanya adepa na wanya awurade hɔ anisɔ enti okunu nom monte ase sɛ moyere nom yɛ Onyankopɔn dɔ anaasɛ Nyankopɔn hɔ anisɔ wo de hwɛ da bia wo hyɛ ataade sesa wanya obi ma ne isima wo wia wasan akɔ akɔboro no wani enwu adeɛ wanya obi a wɔn aduane ma wo wanya de oprapra ofie wanya de wo mama wo no wasan hwɛ wo mama wo tete wo no boa wo na awia wo bɛbɔ ne twɛdeɛ ama na no nyina paapai abra wo de wo nam abɔntene din kwasiadeɛ yɛn gyimideɛ ɛmɛmɛ te sɛ ne nwu adeɛ uwie a eduburo nyada akɔ gyina hɔ sɛ ɔkɔbɔ mpae na wahwɛ hwan ne beti onye bɔ nsam ne beti wo Onyankopɔn tie ofiri sɛ wutirimu adene wo bɔ wo yere tirimɔden mmarima wo no kora Asafo ne mu wo no ehia sɛ wo dɔ wo yere no dɔ wo yere sɛ wo ara wo nipadua sɛdeɛ won pese onipadua na wo bɛde wo nipadua no wakɔtɔ jacket ahya to bi ma wo yere hye entom ma wo nkwa ho sɛ wodi nuane eden titwabie taduane eden so ma wo yere ni ye ne wo dɔ a Kristo wasɛmpa no ɛkyerɛkyerɛ yere mu nyina so ka ho bi sɛ de bɛyɛ Onyankopɔn betie wo mpaebɔ enuanom mani da so ne sɛ mo atesa ne mai ase adeɛ fufuro nso ɛka ho Onyankopɔn aka kyerɛ mmarima no Kolosifo nwomati miɛnsa nkyɛmu 19 Colossians 3:19 okununom monnom yerenom na monhwɛ wɔn ahometeyɛ yɛ wɔ mmarima bi wɔ hɔnom a wɔnom hyɛ wɔn yerenom ahometeyɛ so ɔne ne yere kasa aso one bonsam ano wotamfo bi na anya asem one ne yere kasa aso one bonsam na kasa na so ohia foforo ne anane na fofo a na wonom seresere ohunu ne na fofo na wo sere kyerɛ wonom na so one ne yere kasa no woteatea no na wo hye ne yere ahometeye na so tete no na wo hye na ahometeye o abra na wo se ne pɛ no na wo kansam degu na sum abra na mo se mo hope no na wo frɛ no honey sweetheart me dɔwo na sɛsie wanya no awie no wanya ne wo pɛfri ne yere ho awie no ɔde nada ne agyanka ɔde nada ne akoa wɔ ne fie ɔno esi ne nneɔma ɔno aduane ma no ɛto ne ntaadeɛ so ma no na sɛ wo free baabi ba na ɔbɛduru fie a wasan aba abɛteatea no ɔbaa ne sɛ ɔmedɔ akom dimyu na de na wa mantem matwen wa menyampo ni diye woni manu ya ba ma ndema no na de na woni diye wa jimifo me kwameso da ansan ne koyo ba kwasea na se wukunu atise ya obarima na so wukunu a wakansam ya kyerɛ wo na wanya wo sɛ wo yere no na wo hye wo ahomete no ɛyɛ twuwade wo Nyankopɔn Asafo ma ɛyɛ twuwade wo no kora Asafo wo twere kronkron mu ehia sɛ wo hunu Kristo nkyerɛkyerɛ yabra bomo akunu nom monnom yerenom sɛ mo aramu ne pedua na mo nhye won ahometeye eye bone sɛ wo bɛhye wo yere ahometeye monfa kane dode da no emra kane na wo kansam de kyerɛ no na ofe wo yere anu no enti ma no meso mafuta mede mama ne se de ɛbɛyɛ wukunu emre wo ho no ansa na wo meduru fie no dware wayɛ adwuma da mu nyina wo ho kankankan abofra na dwonso gu ho wa gane na yagu so
Nti ansa na wo kunu beduru fie anwumre no nso adware no nsia wo bedu na ho ahwehwe nhwa no ankofa wo ba afofra mesi wa nan mu bone bia dem so besiesie wo ho ebinom ka so yina ya bomre wa nan kokra empo we aba abre wa aba kokra ho bebon ho anka empo nkokrafo ne mrewafo nyina so ho anka omo so tehwa na asemo mie no nyina mabobɔ mre wa nan kokra na obi ya ho bon a obetumi atena so modwem akopem owuo mu enti we hia se obi ara ho teye ehia se uhunu Onuabarima ne so mɔbɔ de ntia wo se wo penefise na wo ho ehwam onipedua afe egina so onipedua osisitia te se kokutowa na so na de wo te se aye koku wo konkomu a yetia so na konkomu koku no wa ye kesiye ohun gene dwonso so ohun nye hwam bi mu a ba ma bekwa kope oba afofra ne ho ehwam a wo gina ne nanso enti wo so hwa wo hu so ye hwa woni pedua so ye twere wo se asana wo kunu fra dwom medu fe ne twere wo se e se de bia wo fe wano ase de bia wanu mu kankan se akokɔ ho a twere wo se kane na wo twere wo se wo hu hwehwehwam na de wanu mu kankan obede ne wo twere wo obede ne watumi afe wano enti nuanom ye ne ne mranse ma wo ho ma awarefoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo betumi aboa wo kunu na ne konkon kɔtɔ ma afoforo ama insiesie won ho monhwɛ mo nipedua so yi bone biara ni mu so besiesie ho yi sɛ de wota ka asɛm bi sɛ sɛ yi wonyamesom firi ho a ahonidie na wo ho sɛ yi wonyamesom firi ho a ahonidie na wo ho ɛyɛ so bedi ho ni siesie wo fie siesie wo nipedua si wo sumie na sɛ woda sɔre a entasuo atware osumie mu sei basa anya fe ma wo kunu nya hoto na wontume no da wo kane don adi kyerɛ no saara so na mmarima no so akɔma mo ma remfiri de wo yera ya ma wo no ma wani gye wo mabunu mfie mu ana wo mabunu bere mu ɔhwɛ wo maso ma wo ɔno aduane ma wo ɔto wo ntade so ma wo ma ɔno aduane kora da asa hye ayo hye wo prepare wo fie siesie wo fie de bia wa bre so wa adwuma te se zum lion Tete no ammono ayemonwono oba adi ntintima enso mpo ohwe wo maso ma sade ɛbɛyɛ abusua ne betumi agyina ne nan so na emu nteteye efri se ɛyɛ bɔnyesam na tete abusuam ɔkɔfa wo befufuru bi Tete abusua no bɛkɔ kɔfa wɔ ba foforo de ba bɛsɛe abusua no ana wɔfa Onuabarima foforo de ba wɔ ba na kom de bɛsɛe abusua no nti abrɛ nyina no mama yɛ ni Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ so mama da ne da nyina yɛ mmɔmpa yɛ sɛ de ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn ɛbɛhwɛ yɛ abusua so yɛrem nyina yɛ Awurade mmara nsɛm na wɔ ba no nso ɛdeɛn na wɔnyɛ Efesofoɔ nwoma 10:3 ɛsɛ ma yɛ nkenkan ase nanso mo maako nso mama wo biara no ne yere saa ara se ne ho na eyere enso emu ni kunu oyere emu ni kunu oyere wo hye wo kunu tumi ase ntifa wo buo ma wo kunu entia wo kunu se Bartolomeo no oyeti bonko so no na ewe nipa binim wo ho no mo a anasa wo kunu nya wo kwa na wo teatea no fa wo buo ma wo kunu yete sa Sarah Abraham yere no wo buo ma Abraham nti wo fra Abraham se ne wura 1 Peter 3:6 sade Sarah tie Abraham fra no owura no Sarah obuo wo ma Abraham nti Sarah enim se Onyankopɔn kasa kyerɛ Abraham eti wafrɛ no owura na so yɛ ayire no bi no ho no wɔteatea wɔn kunu kɔkɔ bra ha ɔno mo na wɔfrɛ ne kunu sɛ kɔkɔ do kulas kana ma bi no moteye wɔn mu kunu nom na so twere kronkron mo de Kristo mmara nsɛm no sɛ etwa so wɔ baa wodi wo buo ma wo kunu da wo buo adi kyerɛ no na bra wo ho asɛm ma wo kunu 1 Peter 3:1 ɛsɛ Sarah na mo eyere no mmra mo ho ase ema mo ara mo kunu nom
na sɛ ebinom antie asɛm no nso a wafa ɛyerenom abrabɔ a asɛm inni ho so anya wɔn. Ɔbaa suban pa na brabɔ pa ebetumi ama wɔbarima no asesa. Ɛfato ho sɛ wɔn ntie Onyankopɔn asɛm mpo a wɔbetumi anam ɔbaa no abrabɔ ne ɔbaa ne suban papa so abro asɛm biara ni ho ama barima no asesa. Ɛno nti mmaa a wɔ Church of God Asafo ni mu no yɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mu wɔn kununom ɛna wɔbuo ne suban pa din kyerɛ wɔn. Ɛbɛma wo kunu ayɛ wo kunu pa. Ne bu mfu bio anaasɛ wɔmmɔ wɔtirimɔden bio. Na sɛ wo kunu hunu sɛ wɔyɛ wɔyere na wo bu adeɛ na wo bu no na wɔbrɛ wo ho asɛma no a abufuo na wɔn nakoma mu nyinaa bɛkɔ. Ntɔkwa mma fie hɔ. Na wɔn te sɛ wɔn mo toto dadesɛn bɔbɔ wɔn ho na yɛtoto kyɛnsee bɔbɔ yɛn ho da biara. Awia ne anadwo nti da koro bi abɔfra bi kɔ sukuu ɛma na kyerɛkyerɛfoɔ ne bisa no sɛ o papa din de sɛn. Ɔsɛm papa din de bɔnsam. Na o maame nso yɛfrɛ no sɛn. Ne din de bɔnsam baa na wankasa mu nso yɛfrɛ wɔ sɛn. Yɛfrɛ me bɔnsam ketewa. Saa na wɔn mo frɛ wɔn ho wɔ fie ho. Ɛyɛ barima ne frɛ ɔba no sɛ bɔnsam baa na ɔba no nso agye sɛ bɔnsam bɛɛ ma menya wɔ de yɛn. Ɔsɛ kwana kɔdware wɔ ba no bɔnsam ketewa no kwana kɔdware no. Enti wɔn de wɔn yɛ bɔnsamfo abusua. Bɔnsam barima ne bɔnsam baa. Ade nkyerɛ sɛ no ne asɛm abɔfra no te de bia na wofoɔ frɛ wɔn ho bɔnsamfoɔ kane na wɔfrɛ no wɔdɔ yewu makoma mu tɔfe ɛna de yɛ nte saa bio ɛna de yɛfrɛ yɛ ho bɔnsamfoɔ bɔnsam baa bɔnsam barima ɛnuanom sɛ mopɛ sɛ mobɛyɛ nuanom wɔ nokora Asafo mu sɛ de kra kronkron no se a etwa sɛ uhunu wasɛdeɛ ɔbarima wo na woyɛ etire ɛna wɔyere nso wohyɛ wo kunu ase fa obuo ma wo kunu mmarima mo na mo yere no yɛ wɔn ma pie keka ho yɛmra ni sadeɛ na so munim die yɛntumi yɛ sɛ mo mienu nyinaa mo suro wɔ Onyankopɔn a adeɛ baako a wohia wɔ mu wɔnie wɔma yɛnkenkan 1 Corinthians 7 verse 14 hase na wɔkunu a wɔnyi nie no ho ate wɔ ɔyere no mu na ɔyere a wɔnyi nie no ho ate wɔ kunu no mu anya saa deɛ a na momma ho wɔ fi na afei deɛ wɔn ho ate. Ɔwɔtɛ ne Paul ɛkyerɛ nneɛma mmienu wɔ ha yi na sɛ ɔbarima no yɛ ogyidini a na sɛ ɔbaa no nso yɛ ogyidini a wɔn baa no nyinaa ho ate na wɔn mma nso ɛne gye no wɔbɛyɛ kronkron sɛ nte saa na sɛ ɔbarima no nyɛ kronkron a ɛnɛ mma nso ho nte. Ɛnuanom ahunu nsunsuanso a Nyankopɔn asɛm no tumi ɛwɔ matumi de ba sɛ mo mmienu nyina mo yɛ agyidifoɔ na sɛ mo mmienu nyina mo ho ate a mo mma nso ho bɛte mo betumi atenetene wɔn mo nya mmɔfra onum nubɔne mo mma ɛma mɛyɛ mmɔfra wɔyɛ asoɔdenefoɔ sɛ mo baa no nyina mo yɛ setie ma wɔ Nyankopɔn a mo nya ɛma bebire a wɔyɛ asoɔdenefoɔ na yɛ wɔn nkɔla pii no ana wɔ hɔ a wɔn enyini yɛ bosha na so wɔ ahyase yakotie na wofoɔ ɛfɛsɛ sɛ wɔkunu no ne wɔyere na ne agya no nyinaa yɛ kronkron a mo betumi adi mo man ni mo kana kwa ahotie mu na sɛ nte saa de a ɛna mo ma ho nte amɔfra ne benyini aba abɛdane nipa wɔn firi Nyankopɔn yɛma bɛba benyini abɛdane wiasefoɔ yɛma ɛbenyini aba abɛyɛ asoɔdenefoɔ na so sɛ wɔ Nyankopɔn hunu sɛ mo mmienu nyinaa mo yɛ kronkronfoɔ a emfasoɔ ne adeɛ betumi asinie na wonyensan wɔ ba ne mpo na Onyankopɔn ahyira no dada. Montie Luka ngomati ba ko nkyɛmunum Luke 1 verse 5 Yuda hene Herod breso no ɔsɔfoɔ bi tena ase ya wɔfrɛ no Zakaria ofri Abia asɔfo kuyo mu na ne yere yɛ Aaron emama no mu bi a wɔfrɛ no Elizabeth. Na wɔn baa no nyina tene wɔ Nyankopɔn anim
di awurade ahyɛdeɛ ɛna tenennedeɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm. Okunu no wɔ yere bi sɛdeɛ Luka ɛkaeɛ no, Sakaria ne Elizabeth wɔnom yɛ Yohane suboni awofoɔ. Ɔno no wɔbɔɔ ne Awurade Yesu Kristo asuo. Saa okunu no wɔ yere, wɔn baanu nyinaa yɛ ateneneefoɔ wɔ Nyankopɔn anim. Wɔn mu di Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne tenennedeɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm biara. Munim ne yɛsiiɛ. Na wɔn mu ni ba kɔpem sɛ wɔn bɔ mmerewa ne nkɔkora. Na wɔn ɛwɔ wɔn ba Yohane suboni de sɛ wɔyɛ ateneneefoɔ nti deɛ Nyankopɔn ka yɛ ne Luka nhometi baako nkyɛmu dunum Luke 1:15 ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ Awurade anim. Na ɔre enum bobesa anansa biara. Na Awurade honhom kronkron bɛhyɛ no ma afiri ne na yam impo. Mpamotwa mu hu ne yɛ. Zakaria ne Elizabeth yefunu mu aba Yohane suboni. Na ɛbra no wɔda so hyɛ ɔmaame Elizabeth yefunu mu wɔ no. Na honhom kronkron ahyɛ no ma. Na Yohane suboni nyiniyɛ bɛyɛ wɔteneneni wɔ Nyankopɔn anim. Yohane suboni na wɔyɛ nipa teneneni kɛseɛ. Adenkyera ɛfiri sɛ wɔyɛ wokunu no wɔyere ateneneefoɔ yefunu mu aba. Arontianuanom mopɛsɛ mɔmma nso mbɛyɛ akronkronfoɔ ana. Mopɛsɛ mɔmma mbɛyɛ ateneneefoɔ ana. Ɛne yɛ montena bomu sɛ wokunu no wɔyere sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn asɛm kyerɛ. Na mmea nkasa mede m'ani wahunu yɛn wɔ anuanom wɔ Church of God Asafo yi mu. Na wɔntaa nhunu mpo sɛ wobɛhunu mmɔfra a wɔ Asafo ebinom adane akɔre nsafoɔ ana ebinom de wɔn ho hyɛ no mabɔne mu. De sɛ mfato ho Brother Daniel, Sister Lizelle, Sister Luz. Wɔn mo nyinaa nyinyi yɛ wɔ Asafo mu. Sister Ruth maniwa ehunhunu mmɔfra wana wofo ennante Nyankopɔn akwan so te Nyankopɔn asɛm a wɔn tete wɔn ma wɔ Nyankopɔn asɛm mu ɔmo ma nane amane wɔn ma enum no bɔne yɛnum ne Kristo nkyerɛkyerɛ a yɛma mo nyinaa te ase na yɛfiti prakɔpɛ mo wɔ Nyankopɔn empire na mmom yɛwɔ asɛdeɛ bi a ɛne mpaebɔ na ɛnam sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie yɛ ne mpaebɔ no wɔhyira yɛn wɔ yɛn abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie yɛ ne mpaebɔ no wɔyɛ bisadeɛ ama yɛn ɛde kan sɛdeɛ ɛbɛtumi akyerɛkyerɛ abusua bi Nyankopɔn asɛm afei adepa bɛn na sɛ wɔ Nyankopɔn tie abusuafoɔ anafiefoɔ a wɔ Nyankopɔn asafo no mu mpaebɔ mfasoɔ bɛn na de brɛ wɔn afato ho agya anaasɛ ɛna a wɔne mma nyinaa firi wɔ Nyankopɔn mu sɛ wɔn bɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn etie wɔn ɛnuanom mɛsan so tonsa frɛ mu bio mɛne da so nsɛ mo bu mfu mesra mo ada mo nsa ne mmara mo bɛsua Kristo mmara nsɛm bebree ebi a mo amu na mo bɛka sɛ mo sua no ma bebree mo ansua mfiri nsɔre foforo mo fa ko ana mo wɔ mo ma yɛ nwene sɛ ebi a mɛto ahyɛ mo so ɔkwan mo fa so bɔ mo mpaeɛ na mɛto ahyɛ mo so dabi mɛde Kristo mmara nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu ɛna mɛkyerɛkyerɛ mo no yɛtumi hunu wɔ Nyankopɔn ne pɛ mɛkyerɛ mo mfomosoɔ no de yɛte ne yafa de yɛ papa no mɛne da so ne sɛ mo bɛsane aba mo nsane mmara dwoda na sɛ yɛ wɔ Nyankopɔn pa yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ wɔnka yɛ ho ɛma yɛntumi enwie yɛ ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm sua and Brother Daniel anuanom yɛreto nsa afrɛ mo aba Awurade mmara nsɛm foforo ase yɛbɛba so dwoda sɛ yɛ wɔ Nyankopɔn pa ɛno bɛyɛ da ɛtɔ so nsia dwoda Filipiama no mmere mo na yɛbɛkɔ so wɔ meamea ahodo wɔ wiase afa na nyina sɛdeɛ mo kurom mmreteɛ ɛne kasa biara mo tie dwumadie nso wɔ mu no tie biara no na abio yɛda wɔ Nyankopɔn ase na yɛda mo biara nso a ɔbɛka yɛn ho ma yɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no ase na yɛsan so return sa frɛ mo sɛ
yɛwɔ dwumadi ahodoɔ bebree no a mobɛtumi atie no wɔ UNTV so. Na mobɛtumi nso ahwɛ bi wɔ yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ so anaasɛ yɛn social media account ahodoɔ so. Yɛwɔ apaawa bebree wɔ hɔ a mobɛtumi ahwɛ no wɔ yɛn YouTube channel so ɛne yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ a yɛde di dwuma ɛwɔ afidintentan kɛseɛ no so wɔ ɛyɛ dwumadi a ɛredi ahim. Na yɛne da soɔ ne sɛ yɛwɔ Onyankopɔn ne pa a yɛbɛsa ne hunu yɛn ho bi odwo da. Mobɛnya mmerɛ ne adagye aba bɛtie Onyankopɔn asɛm. Yɛda mo ase sɛ mobɛka yɛn ho animuonyam ne yɛne die ne yɛyɛ nka wɔ Onyankopɔn daa. Na nsa ne yɛbɛpɔn no bɛsrɛ mo ada mama yɛn nyinaa yɛmmom na yɛmmɔ mpa yɛtia wa. At makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, sana po Ama ay muli mong tanggapin ang aming sama-samang mga pagpapasalamat sa iyo sa mga salitang aming natutunan sa aming pakikinig sa oras na ito. Tulungan mo kaming maingatan namin sa aming mga puso ang bawat katwirang aming natutunan. Makagawa ito sa aming mga pagkatao. Nawa maging kasangkapan mo po, makapag-ayos ng mga suliranin at mga gusot sa mga sambahayan. Makabuo ito ng kapayapaan at mabuting pagsasama ng mga mag-amag-asawa at ng mga magpapamilya. Makita mo po kaming kahit karamihan sa amin ay mahihirap, nabubuhay na nagmamahalan at may kapayapaan, may pag-asa at pagtitiwala sa magagawa mo sa aming mga buhay. Basbasan mo sana kaming lahat, Ama, lalo na po ang aming mga kapwa-taong nagpapatuloy sa pagsubaybay at pag-alam ng iyong kalooban. Nawa, patuloy mo sana silang ingatan, iligtas mo po sa lahat ng kapahamakan, tulungan mo pong makapagpatuloy ng kanilang pagnanasang matutunan ng iyong katotohanan. Sana po loobin mo, Ama, sama-sama kaming makatapos na alamin ang kabuuan ng pag-aaral na ito na pakikinabangan namin lalo na ng aming mga kaluluwa sa ikapagiging dapat sa iyong banal na harapan. Tulungan mo sana sila magkaroon ng lakas ng loob, bunga ng pananampalatayang nagmumula sa iyo upang tanggapin at ingatan sa puso ang iyong mga salita. Matuto kaming tumalikod sa anumang kasamaan at kamaliang kasalukuyan naming ginagawa, masamantala namin ang buhay at ang pagkakataong ibinibigay mo, Ama, upang kami makalakad na kasang-ayon ng iyong kalooban. Lagi naming maisaisip, isang araw ay magpapahinga rin kami. Bago sana ito dumating, Ama, magkaroon kami ng pag-asa sa aming mga puso sa hinaharapang mga panahong ipinangangako mo sa walang hanggan. Muli, basbasan mo po ang lahat ng iyong mga anak na katulong at kamalasakit sa gawaing ito. Mamalagi nawa sa aming mga puso ang mainit na pagnanasang maibalita sa aming mga kapwa-tao ang kabutihan mo at kagandahang loob, ang kaligayahang mararamdaman sa puso ng pagtalima sa iyong mga salita. Minsan pa, maraming salamat po sa iyo sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. Sa Diyos namang kadakilaan at sana ay ang karangalan at sa Espiritong Banal, luwalhati kailan pa man. Tanggapin po natin ang pag-ibig at ang basbas ng ating Ama na nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at ang pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo at ang patuloy na pakikilakip ng banal na Espiritu sa nawang mamalagi sa ating mga puso
lalo na sa ating mga anak, magpakailan-kailanman. Amen. Pagkakaisa sa bayang pinagpala, isang buklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano